Me ne bema bi na aware. Yaware almost 17 years now. Na beginning no na niema mu ye den ma yen papa. Saa time no mema bebre ba makwan mu a sebe no mu nsam wo bi. Enso me ye se daache nyame ne hira. Te edenya nyame be hira no. Mabusuafo bebre ekasa tiai se bema ehia na ni suban ko o sika so a ni suban ko. Mentie mabusuafo mentie me namfofo mentie obia odonti ti ase ma bema ware me. Obo ade nso anya ya bro be 4-5 years now. Ni ekumasi atrentuo de ye kɔ ha ni yatu ni akɔtena ha na obo ade adom yenya baabi yesisin bi abo. Ni ye ba ye na fe na bema no be kire me se menye ne class. Enti mama ateti abema ne di minamu so wakwa brochire mpodi a nkenye ya menini ti fie baakum bema nkasa me ho oni maduane tese onya me hwe nti ekobo mabusuafo amane ma me maame abepa bema echa 5 times asofo abam me wofa no abam amoma abeka nti ye kan ya ne se awarefo a ye da separate ways kura enye nti no yenda one room mpanyifo ne ka so fa ne spare key mami omo kan ya osi da bi na papa ne ka cha me se nya hwe okọ adwuma ye da obeba fie ti menye hu se wa ba fie a na makwa akoda mami me se me kwa be ma ne pamo me se sebe aboa bi recently the opamo me so otwe me fom efri ne mpa so eso matiko pamo me enti wo ye na me tentem sha da opese okumia na ehwa na me mapie ye no mbegina ho ena wo se opamo mo so mfiri onko na me se be me na nti wo ba be pa me wo ba be wo the nakedness be daddy wo me manim mo ka chem se senye nkora no kora nka de ode be ye me kora no nka enye ebi ni ti mama one me struggles ame so me wa asthma na beginning na mini asthma menye me ba last born wa free December 23rd last year ena minya asthma no ti one me struggles ana me kodru me dem no ene me ti mani na me da Joso government hospital emergency no ja me ho no bae ti ekọ ya o mo hwe me na nurses for no refer me say there be me issue no na me case no this o mo de me ma psychologist nti ade chia me nka nche me kunu se on fa me mbra review mommy ade chia na me ka kire no ye yi mba fi me ka kire na m so doctor ne say ya me no mbra ka kire me so koye na adwuma ampani ampa wan fa me anko me na ade ehia me na okoye na me pay driver na ode me koye na mommy si aji obi ade eye ne yie ye nyense no enti ba ma ba ha no ono no wonye ready say obeware me biem ti de mesre na ne say o ma me onya konongo kaya bia o me life ono a wonso a ono so a o ma obi nso a esi 2 years almost 2 years ya me kan me kunu ntimi nka nche me say wonne wo ba bia nsia me nso before God and man me ne ba ma bia nsia ada de ba bia be frɛ me bia na bibia e be ka se yemfa ni nse no me Kristo no me use me Bible me nyesa enti se me kunu so won pa me bie ma onfa me nkoma mabusuafo ka kire me se onye ready onam se onye ready sesen o so onye ready na sika wo pe no onyanyae enti se wonya ode mbekwa akoma no wonya kra nkoma ode makoma mabusuafo kra dadaada nam se Ghana ha mra wa ha untimi ne mentena more than 15 years na won kan che me se sika wo pe no nya enti 1000 years and 20 years na se wonya sika na yese metifie ha sabete se maid wa won kasa me ho nya me hwe na metifie ha enti mommy na ma asema no minim se ha ma ba idie bibia ba ye fine ama me bibia ba ye fine e de ama wampa